na afi road minister Nananum empenifo ni kromafo a ewo mumuni Nyame Dikan Anwem Christian Kwanta a ni nyina wo Wassa Amenfi West Mensimo wo Western region no se enede wo mo kwan nya kra obi dia ye yie wo mo dia kra na nananum ne adehye wo mo nsem a wo kan se wo mo ha wani kra ma pemfo nsia de enam sa kwanfo ne so nti wo ma hwe won kwa Adom Kasee ne won edin komoyi Nananum ahemfo ni mpanyifo a wɔmo Nyame Dikan Pristia ani nkuru ahodo a ɛwɔ wɔmo mpatem de adesɛdeɛ ato aban no anim sɛ wɔnyɛ ɔmomoa na akwan ahodo a ɛda mpatem hɔ no wɔmesiesie ɛmfama ɔhene ɔno no wɔ Nyame Dikan Nana Kweku Amankra ne Adom News nsɛntwerɛfoɔ atwitwe nkɔmɔ no wɔde to dwa sɛ ɛnam akwan ahodo a atete apansam nti no apemfo bɛyɛ nsia ana wɔmo ato nananum ɛwɔ nsie do ɛwɔ mpatem hɔ yɛhyia fa yɛ kwan a yɛreka sɛ efiri sɛmna boye ɛbɛsen akɔ Pristia sɛhwɛ saa kwan na ɛnokwa asɛm sɛ kwan ni nyinaa asɛe wasa yɛka kasa bi sɛ nkanka efiri mumuni ɛba Pristia nkwanta ɛyɛ kwan a wofa so a ɛnyɛ yie so yɛ NDC so yɛ CPP so yɛ hwan yɛ die yakuma so bisa sem pa ne se ye kwan imprempre na nado ote so se ye mampanyin no ye sre no ye se ne mpanyinfo o mehwe ye kwan na o menye maye Assemblyman wo empatemo Joseph Yautete enso de adesede eto MC wo Amenfi West enim se wo mo enhwe na o menye bibi mfasa akwan ahodo yu na 2016 ena yeto abawie ye ena yaji kwan ne free contractors mienu ni nsem ya sabia ne kofijo ekwan no ka atumi bedru Pristia Nkwanta na mma pemfo enate de ba Nyame Dikan ha ba bia ye ginan sesi ade ye hia ne se aban beba betwa nani na wahwe yen enyina ye ka Ghana ho ye sre na mo nse nanado ena regional minister nansen ya kokoko ka wuramu ewo Pristia Nkwanta forest no ye twa ne nyina de sende mu Mosomo baba be ya maye mo antimi amba be Womanfo bi a womo mpatemu a womo nso ne Adom News nsɛntwerɛfoɔ atwitwe nkɔmɔ no enso ɛkasa fa ɛkwan a asɛsɛ no ye kwan de no kre enye ama ye bibia ye be bia enkoso ama teacherfoɔ empe hatena na doctorfoɔ empe hatena nti ama bre wom emma ye nkola nso so no omo nsuo to a omo nya kwan enko school